Be say me kamura yewura asante Ntam kese say wo prinsela yanware na wo si yeware na wo tagade e de komaye maame akohia bempoma mo say yaware wo na omonji wadwade a me kayewura Ntam kese say wo stroke nyawo I was your friend Wakwaba, ADUMASA TV, so Charles, quadruple, so that Lumba, and Sabini Wachi and Sensem, a court, and in Tamaho do be PP, 1 year till 1 year, come on, we are action, any abasa. Now, the Ntiama Sinkunya, our Hakra, and say, you must send them the KP, if you the Lumba, one cassa, Nunia Bar, a horse you have in Poma, I know, yeah, if you toy a man, I know, so. Ehwe eyi Ntam no edi efiri honom na odi ne de no to nchen ya de ye ka won se di trupa enne eye wo mo a omososo ewo nchen na omososo eka ensem edi atem ebo Ntam ahodo so no msa de Ntam ni because eburu nia no wo mo de ne ebisa se na yati anade nim se ye de Ntam prade na se de lumba nua ba de Ntam prade no ibusu no de prade a se o ye fan na wo tinchen so a wotu me kantam ni bia ana empo social media so ene ye kantam ho ye kantam no a na chese no so be ye sa social media tumi kantam ho ma ye ana ye kantam ho no mo enye yi eno hu konwesie na yaba ye be sa do suko na ye wuramu na ya hwe na apa akoso hene ye sa se na no ye o mo tan se o mu yi Ntam ne be hwe ba wi a ono so ndi bre no o for answer no nkuti ensema ba ma to dwane bi e wa brand TikTok e friend Sabato ne live so na o kan sa asem ye ba na esuade ye ba sisia you are safe be say me kamura yewura asante Ntam kese say wo prinsela yanware na wo si yeware na wo tagade e de komaye maame akohia bempoma mo say yawade wo na omonji wadwade a me kayewura Ntam kese say wo stroke nyawo uka ubu wasi totoniema sane mi wura me ne tenaye na dwade ni okwa ne manchisinie ne de saponie odu kwani ebusa ne sika onfa ni adanse sane me wade na wo ubi wano kasa stroke nyawo Roman father oso pie wano ednante bosom so ba biara wo stroke nyawo wo opio mu asem fa ba bia in spiritual stroke nyawo uni bibi Reverend Asebu ye won si ankasa pa bebre a onim he wo Roman father wo gina ba bia mpo ekase ye ware ye odo Broni a wo stroke nyawo obie wano kasa stroke nyawo ye wura Asante hene obedi ade no wa amfa ne totoro so what is high for froshia ne wura na nakosi agimati ase what you say onso di ade ye bi ye wura ye na na afia kobi e ka se ne ba no di di ade nti no ka se otie ma asem etie maami ono ani nwua a odi lumba ye ne ba no o se no beso ye ni nwua na mo so mo ntia ase a presela sa wo udi adwade bi akoba bi efa ba biara wo stroke nyawo eno ano no ewe ebusuafo nti Ntam no ya ba ntene kan no na wakotie we social media Ntam aso ebe ye adwuma na se nye adwuma na wo se oyi mu amane ana se ayi social media se ni nya amane nko na koku be dia kwa be kamensa ya ye bisua de kaka edi afre no ya be ma ndusu obunya se bokko de twedi amponi sika jada roma ya hoye lumba de so be hia na we hie ya hwe enra me copy live you so na me hu sa branti abeka de we ato na ye me yesa me fro na yeti mu yie fi se brebi a oba ha no mo ana yedi Ntam me hu nkomo no wo kire se yedi Ntam prade sanity na obi onye busuani otinchen so be ka ba social media so no de no de pere kwaku isi kama menchi akotoko hene wetu kwan wa ba wasabi de ukuda itwato enra ma Asante bebi akotoko hene obi
koto kan no nti ne yeti baabi wo ne yesom wawo wo sisi asase so be free baabi obi o hene kase ye peja ye mu mu ase wonfa so kwaku yewura ntam de bia me be kase sebi mpleduasa ye de ntam epra de wa anya ehwerew Otumfuo ntam amenkansa ye de pre ade wa anya ade ne hwerew enu nti na abre bia obehu se sebi mpleduasa ye na nanam bi prince ase ho akonya beto ne koya pre ntokosem ne sentam nya kopi mu pe wa ntam ne bebo wo no uja akonya no ye dai ekọ ye te hanom de nya se man hima dada aka ntam oka ntam no mu asem kopi me je fikesi ma ye hwehwe nsem no no ntam bo no a ebehu se da bi ntam a waka no ade a wode pre wa anya no yetu na de so enti se wo social media na se mpleduasa ubu asante amane ni amamre na ujehu di se wo ye osante ni dia urantam ni kwasa wo tena ba bia kana trasa one entam amsan ye beka urantam bia na se mpleduasa afamienu be pere so mo kantam de age ade no de wo se di kan wo se sante hene yere ewo ho bi me kire ne yere ana me ka ne chiame bi enso ye den ewo ho se ye pani chiame aka chiame aduonu ba ko ne mu ba ko ye den ewo ho o kantam a amane ne amamere kwan so ono na ebeje ntam na koma ne wura na obeje hu bebu bi na mo kanta kwaku eno ne ya na mane ye hu no nti ne kwa se ntam ka ne basa na wo ka ne trasa no entam abre bi ebe kantam bia no ye hwe se entam no de entam ne ye ne de no ne hu bi ba bi ne hu nipa bi se ye wukuro mo hene eno nti na wo se wo hwe se wo kantam no wukuro mo hene yo na de ntam no kwa si ne so ansa na ba fikasiem wantimi anka wukuro mo hene ntam na wo tra koka okese no a ye misa wo se wukuro mo hene feku obe no so wo na beje ntam no de ayedai e de ba fikasiem ye toso mi no beje ntam no de bre sante hene yera ansa na sante hene ne yere e de akodan ntam wura aye Otumfuo amu na wahunu aka se ntam we de me fa de se ntam hunu se bi na wani mu a enye se de yewura ka no se yewura tena wo ka se ntam ya wo kan wo de abana nso ntam de me de amia na ntam de me de matia so ana ye ntam nu ade a eho ni nyina wo yewura ho se ntam nya to fom na yewura ntam enkodu yewura enimu ma yewura nka mu asama enye ntam hunu fa se wutirim obi antimi nkyere de ntam ban se ye papa na se ye ntam hunu enti sabi okotena social media wo ye santini wo se wo ya asante sem o kwa ma asante a dadi lumba se bi mpleduasa ni funo enye ne tipa ne menhye fikesi na yewura ntam na wakwa ko gina dadi lumba body su dia de ntam kesi a se bi mpleduasa ayesa apana na se bi me na na mankwa akodom wono wote kura na fum kura wonko ena wo ti social media ena wo di agro ye wo se ase obi e ka bi wo so videos are circulating crofo ka Otumfuo ntam ti no wo so ba bet na TikTok your own selfish gift bi ne nyema bi abanyi de bi ni followers ani attention bi a wo betimi anya wo nipa ho nti no wo de ntam kese ba bi di agro kwa ku ti ni fie sebi mpleduasa just the time was ya etutu kwa yenu no wa amono ne ade no ye ma ya adwene we ba fie se sebi ukuro mo hene wontumi anka ukuro mo hene ntam a entra enkoka kese wo ukuro mo hene se wonya asem bi se memeti hai na metime na ma nkwa akodom asase su se minya asem bi se sia na ekire so na eboro so na me no obi sisimi a miwura ma nkwa akodom se mfi ADUMASA hene ne ntam na medikan edan aka na asem be duru yewura ho ne ye hene ewura na mehwa na eboro so a ena bia me koka kese de se be yakwa kese ediri so ye be ko ha ye be ko appeal mu ha ye fiti preko pe na wo ko pani no kotam yewura ntam na de abeto wonom kwaku ewo si ye jai sebi mpleduasa dadi lumba asem yi ba ya akusua brempoma akoka ntam ye de ko wura menhye fikasi mi akusua brempoma ntam a oka ye no yensua de ni yensua nyansase mu fili ntam a oka ye nim wo se ye maame ko de abusua ni nyina ahye wo wonsa se wo ahwe ama ye hu de kunkwadwo na wusie no a otu ewura ntam enye sa ntam na ye maame ka ye wo de prade ye opeso hu de akum ni nua no enipa pese wo kusie ni nua bra ye hu de akuno entam no so ko piem e wo fikasi no sebi etire so daye ma asanteman ono na ntam ye ne de yewura Otumfuo egu ne din a bebi ati bi peda ye mu eno no so yi committee wo wo ne na sen mpaboa de nsem ni gya na nanom bi na nanom dade so aba na nanom gya ase fakuo wati ase ena na nanom gya ase tena ase dade so aba ona na da omo so efa no ya de no manim so ye de hye paako so so gya ase fakuo no omuom no sebi ono dade so aba baafo anantahene deebo no ono nyina wo sa fakuo no kwaku wontimi mfiti preko pe sebi na ade na wanka paako so hene ntam sase ona ye de hye eno na wasa wo pe na usua
kwaku se bi mpredu asa ye se ukro mu hene aben se wure fi pe dwabo bia be kwa se bia obeyira ukwa kwotena ba bia ni kwa se wo se wotena ne agu ani ma se se bi mpredu asa na se wo se wuji hu na usu amane ne amamera ukro mu hene ne wan asem no kura asi no ehefa na dipa ne kura afiri enti ye pa asem no mu ehefa ne yemfa mfa asa na koduru ye wura ho wo se bi mpredu asa fe kutire be na wo ma kwotena wo kanta feku be na de wo kanta mi sesi ayi ase bi ntaba ye di stroke ka ho feku be no wo kan me bisa se do si kan tam na ye dua na ntam kwaku se wo pese wo boni pani dia fre nsuo bi boni dua se bi mpredu asa me meti ayi kwaku me ka ne na mo bi ate mi stroke Otumfuo Ntam se na nto nso nyama ene na me ka sa asem na kire wo efri se wo te wonom ne se wo pese wo ye obi bibi ma ne nya na fre nsuo a wo pefa boni pa kro dua anya ye wura Ntam ye nsua de se ye se ye be ya asante sem ni be promote asante sem a ye woni ma bi wo na e ko social media ni kwase ye soso so ne agitum na je sa kwa la ntam no kan ne papa wa kwa ne ye ye se bi mpredu asa ntina me ka se me ntimi ntira nka se Ntam hu no menim feku a wo se do si de we no sa to aso kwaku on se Ntam de obi an de yo si pese wo ka menim asem wi abai ye what ya se Ntam a de to stroke ama obi na kwaku se wo pese wo ye obi bibi na se bi a wo obi nya adwena ye ba court wa wo ka Ntam ye hu ho okay ana me boa ye wo ka Ntam wo nya busuani ekwo na abusuan ase de ade ato mani won ka ho she's just a fan ono no that number no pen asem na team legal wife na side check no na sisi akoko confusion ase bi obi Ghana fo nsuan de bi se sa legal wife side check promo na mo ye no media no so no omunyi fikesi ba se mo film omunyi ometumi aye mo pa mo hia o media no so mo muru mo ho dua mo ni di mo ho atam nanso ade ba ko pe na mo hwe ni ye ma mo mfa fikesi ne se bi mpredu asasante hene Ntam ni agro ete sa apena na wani beba won so na wa ka Ntam no se bi mpredu asa mi ntira be bisa se nipa o ka Ntam kuro be no ofiri so na ne kuro mo hine kura fe kuro be no mo manhia what na social media make say wo UK e na wo de Otumfuo Ntam odi agro it doesn't make sense kwaku se de be ya se obi wo ho under age bi betra so ba besua de free sa life na sabato wo host e na wo be ka Ntam wa wo tena se Ntam obi be ka Ntam a o di stroke aka ho no se bi mpredu asa me follow me won follow every says yes, ye promote asante 7 year ka asante sema enema asi wa asante mema ya asante papa ya papa na wo se ye ka se bi mpredu asa ya bo bi to wa asante musu promote asante na watam de akoto media no so se na obi otenche be nya aka enji yes ye sua de akwaku ye sua de ne nya isa de mani nyina ye na nada de so aba Ntam me pie wa ye de ko so omo no jase fakuo ni nyina e wo manhie ni nyina no ye na na saa ma hene e de da wo ma no kwaku e ho na me be na wo ka bibi se obo no mo a wo Ntam bi ka na sa de yinsu ade na yehu ba bi e de Ntam ye de efa enti to obo ase na fekuo no chichi mu kire yen na nada de so aba ne fekuo ba ko mate se mention just fekuo no mo do so efa hene no wo na chichi mu na nanom bi e be keka ho no me ye de no na be rewure mu sa kwaku just fekuo wo manhia no se de bi ka ka ye no ye na saa ma hene ne da omu nyina no just fekuo ni fekuo an manhia wo no maka kire wo se uwura ho no mo a wo hene bia asa ye no se president wo sa won assistant okay oh baby fekuo bia what ya say ye ti hanom na eye na ni fekuo masi ni fa ye na sokore mampo hena na da no ofiri mu no ye na boache yam abebi nkwanta kese ehene Otumfuo brempon Otumfuo ni fa hena otoso mienu ono na ehwe akiri dia ma sokore mampo da so saa na tie ye na saa man hene ene da no ono nso ni ho an assistant ene ye na bu abasa na saa man hene etu mu from my okay nti what ya say nti se ye na saa man hene ni jase nyina fekutira ye na bu abasa so ye jase ba ye na saa ma hene nkonwa wo fie nsaguo on na fie wura ye ka jase akonya no efie nkonwa sem ne bibi efie wura wo na wo dia ye na saa ma hene be konkonwa dan be bibia on na eye oni ho no mu a ye na bu abasa ene sa ye dey ehwe akiri ba ye na bu abasa no onkonkonwa dem de ye na saa ma hene ye nya no na wo ye what ya say ansa na oba ye na saa ma jase fa koduma ye na saa ma okwane fa ba bia sumankwa wo jase ba jase no oye anda ye na saa man jase no osai independent what ya say debo independent ono nso sa gina ho ma jase ono nso sa wo ye na saa man jase feku what ya say ansa ne ye ba ye na bu abasa jase no nso osai assistant na assistant ne sa wo ono mo sa wo na se ai bi sa independent omo sa hye na se ebi ni dade so aba what they say ananta ye na ba fo ananta wo nyina wo kantankrachi no mu ye na kantankrachi mi se bi bia na obia ne nkwaso wo no nyina ye se bi jase nanso mo so nyina so wo ye na bu abasa jase
enti jase fekuo de kwaku ye de asem so obi a se asem bi ba ye na bu abasa jase na asem ne wo na ase ye de kodan ye na sa aman dade lumba kise de komana nanum jase ye na sa aman hene ne tena so ye na sa aman hene tena so na na o se da bi ye na dade so aba wona fekuo na se bi muso mo wo no pa akoso ne yi muso na woda no ko hene ko ede ekoka ene na dade so aba so ko ede ekotena so enti kwaku wontumi mfiti preko pe enkanta ma bra hu fokutire bi a wo ye dai wo mu kwaku eno no nye obia ne behunu enti na obia ne nim vise me kwa no me na me se na do na pa akoso wo dade so bo na hemfo no ye hu de ye mfa ma na ense na baby asem no ko faaye no na we na ehwe so on se dade lumba ye dehie ena ne dehie akantam ena e kantam e kan ye hwe dehie na umabusua na ofim ye corner na fie be na wo film pa akoso so no onye fekutire yentimi mfa asem nkoma na se wo nkodi abre na saa ama ye na bu abasa ye na dade so aba mu nyina ye dai ewo ho nti wo se fa pa akoso no efekuo wo eti efise na me no me ya na me se na de na ya asem ye di kan de ko nye wie nye de ko pa akoso wie ye se dade so na nanom no hwan na ya asem wo eka enti saa na akwa ye kwa akohwe ye na pa akoso hini wo jase dia jase no fekutire ene hwan ya omu nyina so pani ne saa ma hene ye na saa ma hene oni won ma ye na bu abasa enti pa akoso adesibusu ekwa na adesibusu dade lumba firi mu no omu fekuo omu ne ye jase omu tire ene ye na saa ma omu pani ba ono so ba ye na dade so aba ene da wo no ma no e wo saa fa wo enti ne na dade so aba ba afo kofi atobro to so mienu e ko kan ntam ne mu asem no enti sabi se wo ko tena TikTok live na se wo ko kan yura ntam wo no ma ye bisa wo se ntam no emesi fekuo be so fekuo no hwan ni tire okura mu hini fekuo be no wom wo ankasa wo kasa no mpo no kan ntam no wo ye abusua ben ubon ton ben okura mu hini ye di kuro ko kan ntam kwaku enti ye mfiti pre ko pe wo sore no aka yura ntam saa tra saa de bia me makasa me suro we wura ntam se na abosom ne nsuo wa santemem efiri se eno no wode akekera santem akekera nsuo ni abosom na awokora usuro wo mo no enti yemmu ni ye ni se yesi ye ya santesem de akwaku dade lumba funu enye ne tipe ne Otumfuo ntam dade lumba funu enye ne tipe ne menhia fikasiem ma obia nko social media platforms so nko tena so se bi enko fa sa efunu we hu manso no me kasa nti akia me fans na followers betumi di akon betumi di aka wo mo asem ese no na isu se di aduru no kwakwe se bi mpreduasa me se de metena ha kan yi na wo ye fan wo ye team legal wife wo ye team side chick ye rantam ye firi utrim kokon he ye wa asem bi wo hono makwaku ntina me ka se ye rantam betofo ma agi se ne chia me ye dai e wo ho ene mo organize na mo mfa petition me na manhia asem pese bo kan ye rantam na chia me obeka ntam etimi twera mo petition o na ye ye wura yera manaba okuro be kuro na wo so no ne hene o hene eso ye dai e wo hobi okuro na wo so o hene ni fekutire feku a o hene ni wom ni fekutire enso ye dai e wo hobi ansa na ye wura sa ama wo kwan ye wura yera obepi ama wo kwan sa afedie kantam ansa na ye wura chia me ma wo kwan a wa kantam untumi nkantam abra ye wura chia me ana na ye gina wa wo ma wo kwan ye chi udedue ye o kan ye wura ntam na ye gina wa utimi gi ntam no chi udedua wa kan ye wura ntam abra ye ma wo kwan sa ye dai ka enti no obi obeka ntam bia na se ye papa wodi bi mu emu ade obeye dai obeye sanse ebeye mu amane ne amame ya no obi ehunu se bia ye ntam no ya de bi kura aka na no ye wura kire ne ntam kese mu miensa wo kire mu nyina anya me na me betena kire mu ntam kese wo ye wura Otumfuo ekodu nanim a wo na begina wo se da bi ntam na ye media mato atwene ntam na ye media ma so mi ehwemu na maka mo ka bia se bi mpreduasa na mo de prade a na nanom tena mo hu se da bi we wo se simpanifo no ene ye na na sa ama he ne ye wura yi na okotena ano ono so yima na dade so aba enti kwaku ye nkotena social media platforms so nkofa obi se bi mpreduasa support awo ma obi as support black star obi support kotoko na ode no ho abufuo kokeka se bi eneme ni kwasa wo ye dai woka yensua de ni yensua Asante amane ne abakosem ne amamre efiri se wakotena wa wakan se Germany o se Europe ni se hefa na wo o ma ha se yo wakan de ato emu niema so ne mu se bi mpreduasa emu asotwen ebetima hante wo hu ne na chena obenya mo ane onchechi wonte butuafo enchechiremu no na kwaku be dia akodi aba no wa chekire yen bia ya wose kantam wa kire yen nipa a wose wo ho no mo ansa na ya kantam no na wasan gina so a chekiremu a kire dadulumba no ankasa bebe ofiri ni fiku wo mu ni di nti a ensem no na me wada ya na wasan gina so de tu yofo se enye na nsese so kwa social media no so na e kantam bi epe e wo so o ko a
ɔsɛsɛ enyi ntamsɛm ɛmfa efiri hɔ nom so asɛ nyɛ nuru saa na bibia ntumi ɛnyɛ kama nti no dada lumba deɛ no deɛ sɛ deɛ ɛbɛkɔ a no yɛbɛtwe no sɛ ne abasaa nti ɔno no adwenkyerɛ ɛno no ma wo deɛ nso so obuo ne anidie mmerɛ mu comment section hɔ na wo de atoɔ kama ɛde ama yɛn oyide ka yide bitters ɛna ɛyɛ na ɔsɔ yɛasene ama yɛtumi de dwumadie yi ɛbrɛ wo aberantepɔ online ɛna gye afidi n'akyi ɛkyinkyin no furu ma ɛde ɛma yɛn medin de ate sɛ mene kɔkɔ yɛda ase sɛ berɛ no do nyinaa mɔka yɛn ho ɛwɔ ADUMASA TV so ɛma mo mo ɛne hwɛ a ɛnya do kakra